Nini Nkoranzamanhene ni Nkoranzamanhene funyina wa hasia eye enmunyamwa onwa kumfo no ade ahye ba ene de yire ene ne fa de mu e ba besre omba kwanya asi ya danas Oba Nkoranzamanhene ero yire se mo nyam sa de so no mo so mo yiwa yegu Sia yampo tu adua mienu na tumfo bo mu ade so no blu se de ba no yire ba ya yampo tu adua mienu snap so pentu sia ada ma bo ma de mo yiwa yire blu na Asantehene snap pentu miensa yampo tu adua na Asantehene bo mu ade na ma yampo tu adua snap pentu miensa ana bo ma de nananom amanhene bo mu ade so for ada bo amanhene bo ma de nananom kumase fo mpemi fo bo mu ade na mo kumase fo bo ma de tumfo achiame bo mu ade tumfo achiame bo ma de na Asantehene ma kotim sene konson bo mu ade na Asantehene ma kotim sene konson bo ma de nananom na Asantehene ma achiame ntu bo mu ade na Asantehene ma achiame bo ma de na ma de share ma ne member na ma de share ma ne member bo ma de tumfo ahene ma ne ahene nananom bo mu ade tumfo ahene ma ne ahene nananom bo ma de tumfo ahene pa bo mu ade tumfo ahene pa bo ma de na Asantehene ma mojo afo bo mu ade na Asantehene ma mojo afo bo ma de tumfo akratifo bo mu ade tumfo akratifo bo ma de tumfo asomfo stewards bo mu ade tumfo asomfo steward bo ma de tumfo photographer bo mu ade tumfo photographer bo ma de tumfo abambo for security bo mu ade tumfo abambo for bo ma de code tumfo code bo mu ade dama code bo ma de daroma aba police to so bo mu ade tumfo police for bo ma de soldier for bo mu ade soldier for bo ma de tumfo ashanka for drivers bo mu ade tumfo ashanka for bo ma de hello bo mu ade hello bo ma de na fe video man so bo mu ade tumfo video man bo ma de sede ba ma sa ni no yire ba ya sede bu Nananom Opemsuo Nkoranzamanhene wale ni himaye Yampre wonu Opemsuo Nkoranzamanhene wale ni himaye We are the Biafran who